Bachi, oh, free Menim, Odisica Brantia, Odisica Tom Brother, and then the Amore, Oji Dama to Sir, or Sebriani Castle, and Utina Banosa. Yampa, Namidia, a bread and Yamina Banosa. Yampa, Namidia, a bread and Yamina Banosa. This is 93.1 FM. And crowdy, and no can't be editor won't say time changes. Teacher no kind, nothing grand on Tiasia. Na onusu onyabotre so be show ama wati won wase teacher idiot ejuma no enti obie na no say menkura on shabi se ne mi jamoni me jamwade mi kuta chok mi kuta aba na mi limo na mi somamo na mo konsuo Tofiakwa buja na mo champempro yes sir na de biye beba somewhat on sellers monso yes na de biya mo be na mo tete ho ene nkrofo a kire mo ade e bedru brebe no monso mo be wie school ama mo mu biya ba be kire ade ama binum so atena ho atie mo se de mi ye ya somewhat sellers Anyway, Mammy Mo Aquaba, Emfa Emma Sompa 93.1 FM, no 9 Abwa Pahusima and so. Menim Abusian 4 Abetanasi, become Abusian 4, and it's a Menim Abeja 4. One I can near my boom titru producers na or more I can near my boom, and my team did Jumadi Ebrauno. Or more I ready, or the Bibia Gunakwemu. Saki ena edawano ena minister IBJ ononso ena krade so penny justice so abeboy chidom den ononso ewa ha wei na Menim aka kire se fache dwumadie ena abewo na Menim a yade brew adwada bia ekokosi se yawada ebedru na eni gisem ni say na Menim dwumadie a no nan kopim se no nsia ebebo no ye wo segment bia ehemu a na ye frɛ no suahunu ene akosia ajewa kode atrase oyemi piesie meni ne ho agro na ene nso obribi sonko ede mai na ne me hye wo se ene me wo guest bi wo ha ye wedi nkomo ye wonsem ka papa by the way me na Ghana for anything true asanteman ase said your Maje Sompa TV and Sompa FM atum Tara One Media adaroma and I show yi ebrewo na ono Tara One Media no ono ni ekuoba tan a media no ankasa and wabewo Sompa TV ene Sompa 93.1 FM ni nuanom so egu kwan mu a eba dendenden akire obete ho asem se opese online na woni e bonkoma hye no so dwumadie no esan so ubetima tie no ho wo amanone titiro amanone fo no na Menim mo ka ho bi pa na me di show yi ebaye ebi kura wo ti abrochire odi sika bre wo nua bi kwan ya wo nua ne de wafa so
ene wabɔ fam na wonim sɛ enka ebia ajapade a waye no wo fie menim owura bi wona ewo kumase pankro no enim asɛm a mekan wo abrochire otimi de cars ene sika bre ni nuanom a na onim sɛ onni fie kura wo Ghana no onim sɛ okura fie baako miensa onni kura no onim sɛ okura car baako enan abusuafo obeduru fie besi ne no car nan no wanya sebe car no gi akura edan miensa onim sɛ wasie no abono ene uhunu a sebe waye yarefo a woni nam pankro no abonten so wona ewo kumase pankro no enim asema mekan ekire sɛ ewiase na wonim sɛ wonuanom ewo Ghana kura bedi unya ana obi be de wo be fa kwan bi so number no 024480 9641 024480 9641 join yen ewo Facebook no Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ana say Sompa TV Ghana enso ubenya yen ewo ho live on Facebook YouTube no Sompa TV online na pese utie ya sompaonline.com anase tara1media.com eho enyina no ubenya live enso ewo ho medase se wagebre ene YouTube no na yebe kenkan dodo no a ede afri ho entimisro ade ehia me wo ho ne se udu YouTube ho a o subscribe a o like ya no wa share na unua nso atimi ahwebi ebra no nan aboapa ho semaduide na kire se na menim bre na aso no na ansa na no menko akosia ajewa kode ho na yenko enkofa dwumadi a wato ne din sua hu na eno nso eye ne nkrabata ne bia ehyem akosia tisan nyame adom me ho di pa na ho tisan nyame adom ne na behwe wani mu a wagya isu no so wo se ko fa baby da bi se me hu se me nim sa di nki ya kan kokwa ma bibia se wani fe die ba bia mu na enem hwe wani mu ma hu se wagya isu no so me na mpiesie no e die fo mo da mam no he wo de bra Facebook na be he enu ana hwe akosia anim ne nne se da akosia no se enu ana mshekiki akosia se woni mse enu ana enye ne nkoyi na bibia da di se wara asa wara menkwana minim me ba chana ho te say me ho de pa ja ba cho se papa na ote ono wahu no papa money din papa amanfo otwen no na owura we ma twen na sem wa che okay me kai se first day a mu bie studio ya no ana mo kasa no o ka so obeba na nyame anim ni wo kan no me yese eda bi obeba bia sa ko ba se me ni adwuma mu hakora no a obetumiri ka ba ma baba hwe no okay abusiafo yenko na afedie akosia adaroma yenko enkofa sua ne mom hye ne nso se show yi no wona aso yase a ye de bre wo no 21st clinic the sciatica expert for no omo na aso yase bra Facebook bra YouTube na be ha akosia na ye monko na ne ebedi nkomo akosia wadaroma Menim ahwefo ene matiefo ya ye krado ye tie nwoma a wato ne din bregu a wo kenkan de kire ewusua hu no so no ye tie o yo ewusua for yansan so emomotena sibiem ye de mo se papa pass free bra Sompa 93.1 FM ba ye dane de nyina mo gye bre enya daje tie ye efre no no nan ekofim se no nsia bebo bia na menim dwumadie so de enim se mo mfa ni agoro na musua ne yoma so free mu ankasa na obregu nwoma ye kenkan ewusua hunu so no ene ye de nsem nam mo besua ne yoma bebre na mo de atum ho so fo enra ye bo mane sesesi ya no wo ko kra friend se konkoma mu a enkoda mienu ya o mu dwane ye free fashia kobo eye kwa metua wona ne mpena ya breye sese enkoda na ni akwakoka ewo konkoma eni ejaye wonu ma hyase akura ya wo mu di pa epa bibi edie ewo konkoma ho na enumuo no ena enura no yesa wura fashia kobo kro ni mu na wo ko fashia kobo nso so a emeda no memenda no a enkoda mienu dwane ye efri fashia kobo no se na wono mo ayese heya ewusuafo na nya senketwa enti ne ye ba bewuram
fashia kobo kuro nim sane anuoma esibi kro nananom ahemfo ene akoda friend say ya brayie o maame no papa e de na ato wo mo e wo fashia kobo ene no ho asem ene ye babeken enti ji adwane yi wasum na nsem ho do ye de ba no wonso enya daje etie bi na menim wampa enti nkodai mi enu dwane a won mu dwane free fashia kobo na ene wom wo konkonma no nyame nim no kwasem ni eba be ye he be ye hu se nkodai mi enu adwane anadwo no afri fashia kobo kronim yasem kese pa o enkoda aka na miensa na ye mu kiribra apamma afri fashia kobo kronimu afede mo dwane na esasem kese na aba enti wudru kronimu a enumere no de obi ya na afe no mahase aginagina ekuokuo ena won mu di om honkoma na enumuo no ena ya bra yi awofo mechi opanyi kwasi nyasem hwe wona no ho kani adwoa bi mpe eya adwene se ewo se numere no a no wo mukọ no mkọfrẹ kwa metwia wono so awofro eye owura ya odabo na wo nyina tumrika ekọ odi kuro nchen ekoyi odi kuro asotire se de asie nie sese nkura no mienu nyina adwane enti de bai ene wono moye enumere no a no wo mu dimrika ekọ odi kuro nchen ekoyi na asotire se odi kuro e wedi ye nka bi nhemu o oman konfo na koma badabone ya ye nyina ekure hwebie ene sa fedie me ba ya brayie wodwane yenko agyadabo ho nsoso nkɔhwe a won so ne ba kwa metwia wono so adwane na kyese nkodam mienu akomu kira pam ho adwane afirifahya kobo kronim ya nana ye ho hwe a enya de ebe ye nti wadaworma ye dwane abetoa wo nyame nim no kwasem ni ebre odi kuro te sa asem yi ne bufu pa ne menka na dawo ne bufu yi sa meka se no odi kuro kokotwia so kyese wo huri frede ontumi nyina fa ko ehwo na numere no ano odi kuro te mema hwe mu se da bi ontumi ntina sesa sabi pedra sa panyi ntina fie ma se fo ne sare ntina samu a ebobaba no eyasem kese ewo sentamwa so no womtimi sia no kwan na nkoda mienu babi bia no wo madwane akwakwata no womtumi kire wo mo enti wote mema gum ene ebi mfa kuro na tifi ebi mfa kuro na nafo kyese won mu kini babi a enso okwa ankwa akosi aga arechi ne kwase da so ememu akuro ya ye odi kuro soma wo mo no wo mo sa ate wo mu hwim ekohwe senka wo betumi anya nkoda mienu sa du maba ankosi aga afe na ese ni braba enti di odi kuro ye ya ne se obetu bofo na wo makonkoda mienu awofo nchen akwose wo mo so mo nsamra hemfie bi bofo a wotu wo mo no wo mo so koi ema meka sei opanyi kwasi nyansam hwe won ne yere adwoa bi mpe ene ye ntoma ebo ba emu sei ya ene on de bedura hemfie kwansi ene agyadabo wono so ne yere wo mo so bedura hemfie ho edi asem na na ebeka won beduru ya pe ene odi kuro di beto dwa kire se nyame enu kwasem ni asem kese ya ba na wono de wogidi ye pa se nkoda ne dwane a won madwane ye no awofuo yi omugina nanimuo no ene ne nkoda no aye kanana ya kana chichi kwa so won madwane afiri fahya kobo na wo mu ankasa nso nim se ye wa amamre ne amane ya fahya kobo kro no wo mu di ebu man no enti susu ampa sa awofuo yi ahwe nyame ni mama mo nkoda na dwane ye no ompese wo hene ede no wo ye wonde oni hwe ka ne momogya awofuo yi ade ma fahya kobo abosom ene ensu ahodo atwa fahya kobo ho ahia enua ahodo ye ewomuo ogya de ma nananom se nananom kana sem emfama no odi kuro bomfu seda yenim so odi kuro befu se ya mana tra so a anka eni kwanza anka kwa akire kura sei na we kura de ensam odi kuro keka no asam no ya trapo etina chese de bekwa kwaya ne se empanyimfuo mienu se ne wo mekwadwa ato se won ba ye da yo eno so ya semsebe odi kura no si ya pe ene opanyina ye friend se kwasi nya asem hwe
ya eye ya breye ne papa ne mpabo ehye no owuro nifa no ene wode ne nan asi so owie ya pe na okọ ha ne ntoma ene obo ne mu ase ene o se nananom ne mpanyimfo mesere mo ne die mu kasa na Menim so na sayemme akwasi nya asem hwe ene die ni obuo kwa so se Menim ho bi se me ba ya breye woni abofra ye friend se kwa metwea won mu dwane ye menam hye wo mu kutupa ama nkoda dwane ya ene ye fahia koba abosom twedi ampon kwa ambase yi adom ensu ahodo atwa fahia koba ahia nananom mamma afentome opanyina kan asem wadi nsi akantam e wodi kuranim na wowie ye no ena agya ya odabo ono mu groti kuranim adoto na ni awe ede na wode mpanyimfo ye na wabra opanyina kan asem wie na se kobaso ono so anse bibi ankere nanane ne mpanyimfo a anhwa no mdu mani akwakobu si ewura ya odabo ono na de nkura ye dwane edi wa pe no ono so bo ni mu ase no se nananom wedie madawru mo me ka wa mani huna wo hunu ene mpenten kwa ne bre ya wo bre se obetumi dia gifeshi akobo kurasi ho ese me ya odabo Menim asem no ho hwe ekwan krokro ya me ba kwa metwea wo force ne ya bra yi dwane ye no na manhunu na susuan pa se Menim ho bi ena me man kora ne dwane ye ena masa begina wanim etwa ntoro ati se ya kire wo a Menim ni abosome wo kura mu de wo se mo ye bia monye mfa nkire me empanyimfo mi enu aka mo se mawie edie na nanan beka afei se me kasa die na fahia kobo kura ni mata di obi antumi nkasa na Menim na buafu empanyimfo mi enu nsusu bomu mu ase a afei de wo mu dinse wo mu se kantam guso asem no akwa yire pa enti wo hena asem wo bie na no e kan ya nie e ho no so chia me wo ho no se nana me wo ho e no se tie na nse mpanyimfo mu gina Menim yi se hwe me de ense a wo mu die ya wo mu ka ho ntamo no se ya nukuro se ya nturo me de mentumi nkire nana no mabosom e no mbetumi aka sa asem yi ama no wayeye na enam se musuo aka kura yi ntino sa mpanyimfo mienu ya ji wo mu nyoma bi ya ji wo mu dwampa wo twa mienu enkohia du mienu enu achi no kura no snapo enu susu ya ji mienu pantui ewi akire na no no kire se wo mu san so ajeje enuoma ahodo bi a sika esan so etato meka se nso panye kwasi nya asem hwei wono oto ka pre hwe motoro wopa no ho a kwatere kwa na abehunu woni hwe woni ba no wadi ba wade etina yes asem no akwakwere na ye bise o asem wana na de ato dwai aso empanyimfo mi enu won ba benya na wo de ayamamre ne amane ne de afiri ho ana na nabufu afuo yi a wakasa yi a won pese obehwe empanyimfo mi enu anim yi kura yi aso asem wo ka ye no wo tenta so agu fam no sa de ne tekche ma asan so afa ya je asem no wo se bedan na no no be ka asem foforo na we nso ya asem sebe adomdom ye na wo kina ensem wo be piepie fere kira ba no abusua enya no bini asem na ni soso ese nkoda ne mienu antie futu adwane afre kronim won ma wofuo mom ene so asotwe ye de ba won mo so hia me nyame yadma wo kina wa bra Tofiakwa watena na dwamu efre no no nan ekopim no nsia eyesua hunu ye de ba be sommo medam wase medin ene akosua ajiwa kodie sebredie so I Menim come with you so who's akosia tof yanko icha wati amen nyame nkoso manim de no enyemo amen na sede Ghana ni wiase ene asantema aso mu no obedurachi amen we eyenkomhye na mesho uyodi so wande o kan so mo be e ka se mire bi wo hia me nkom bi ma anye ani
na dako send you de guest ya be menim say dako na menim me so me ba ba okay jina sa ma sha obobi ohun me sha nkombi ana nkom no bam eti dia wakan so no menim say na menim dwumadie no daache ye beka ho asem medase agosi amedase bibacho na menim enso na wadui abusia force afei na wode wafidie no ato ha ne aya kenkan ye no eye segment a ehye na menimu na anigi sam ne say eye akosia ajewa kode ono ena ne nyame enam no so a wode ebreye eye brego nwoma ena okenkan enei me bra betra se me ka me bra mene no nko na te bra no a me ka no ase na wow nidi ede wayosi bra mpa cha kwaba na ho te sei obo de adum na mompai bo nyame me ho ye pa hey bra why fresh o nyame na ye bra ye fresh secret bi wo ho a kire mi o bra kire mi secret ni de one nyame na two Abraham TV friend no Edis collection okay baby ameko bia o mama tade se oh ya da nasi me ono na opam de asem kama medasi nyankopon nhira no amen amen okay ni din ade wayosi efri sabre kono ye wodon hwe baako ene fa ewo yanim ye bedin komo hwan ni wayosi bi kura watete ne story wo baabi na minim so no aya na ye nkomo no edanso etoda ye wade bi obi abrabo mu a onteda na minim so na wote ada mini ni hia wo fache so kan se mi wo se sabro ebuto ho a odi gina ho enyi aya asem kase a eda mitrim ebesi ne medam ho kakra bi aba ye bedin komo Ede oboba JA Adofo Black Chinese no hey concert ya be konu wiase no ho hey okay abusafo me ni wayosi na ene waba na menim so ebre bi pa sa wo be kai a etene Ghana yase wayosi ewu sa wakai ene ye won komo bi ebedi ewo ho eye sumasem
onte da na wiase wo ho said the otie bia no opene so ma nyankopon a o ba bia ode wo bedru me da se wagye bre na otie na menim na ohwe no Facebook and YouTube bacho wayo yaka wayosia oye hwan ehin na ofri onchi awofo ene hwan no yenhye enkoma na ase emfiri wayosi na de yepese ye hunu wayosi abrabo ahyase me da se yaka wayosi a branch bia eye Kumasi crew from Colombia and ye wo wayosi baby ana mtie ne frɛ no mo sibi sansa sibi no mu 20 na edin kakra okay tina ti say ono ni din no e na omo de atobro no okay na me mama de abna frima Helena abna frima okay ana papa so de Joseph Donko okay ana se ko akufori na yeye memu nson me nam to so 5 wow mema mienu Emma 5. Okay. Na miti enim wa me. Enti school sam de enya se manko bi me ko bi. Me kan ekọ Kings International. Okay. Ye chese na mfiro na msa call. Aye College of Art. Na College of Art no de nje mam ko na Menim art no ye. Okay. Drawing na kasa. Drawing no. Because me or drawing bi wo baby a kasa wayosi na am say wow a gift sanity ti hono mo na no because school no 4 good years okay aye countryman songo okay oba school e wo hobby okay ana ba ko so kan news e wo adum TV hono mo na mo so mfre no kwako adu opare kwaku adu ya I'm so opare bi ka ho okay ono so no so ba school e wo ho yes o classmate ni sa afọ no mi senior ne wo mo okay na mi senior ne wo mo na sla na itire no enka but na ba practical work dia na je say me good because na maba because na maba na me di menu two crew from Colombia ya setina mu a sabi ho na wi ni cocaine headquarters wo na me hwe mabusua mu a obi an mu hono ma wonum bie okay me bram fansa me ne mienu ye mema no ona ye pani but odi saati bi anim but me hwe me na before boys ni bia omo wasa suman ni mu bi okay enti bisi mitimu pose me my bad influence enyame e ma me nko johnny obobi asa o namfo a omo sa Colombia ho unim omo say yes omo no wi cocaine unim omo ye wo friends omo timi ba ho ofie omo timi ba me ye sie di agro ye bibia okay utimi no omo tena sididi bia ye didi na bia obi abolo ro na ijadempa I just say no. But ama utirim say join ni womo. Na me show me mama. Okay. Me mama wo me then eni a odi be show no. Eni me fa se kan twitwa wo nsa so. Me twitwa wo na wo. Trani bi. Trani bi obobo no. Okay. Abema ehu aba wo mu. Okay. En me sha me bra anya bi. Ntia den na me na wo se bi kokoye sa ade no. Eti ama manko na Menim ka senso mo a me namfo no yesa na omu nyina ntiase o omu nyina ntiase sa friends na dodo na omu yesa omu wo sa tibia no mu no dodo na ntiase do tiase enso a ogina fa ko na wada adan da say nipa ogina ho a ntimi na on say obey addicted na ade ni wura wa ba bia ogina no fi so ho yo fi sa cocaine no sa na ade nipa du otimi gina na say nipa ogina ho ntimi na obada otre dan kakra bi obada wow eti College of Art no me yesa mi hwenta me yesa ne me pempanimfo namfo
Okay. Na many woman ananti. Sans panidie. Se me kwa me mistake se me no ma obetia me. Nti firi ono be fa mpanimfo namfo ana mene omo enenam. Budu a wanya na ba bi ko nya me mfa ne kransie yi. Okay. Na opema sempa. Ye wodi bi wo hono ma me ntimi mbɔ no e wa ha. Na mene wo mo sabre mini moto ne bicycle. Unti se obi di moto abetwem de na ye mea. Nasa unim moto twipa. Esenka. Yeah. Adindia. Basa no me befa alabafo no namfo. Okay. Mpanimfo no. Eti me hwia moto no twi. Ti se ye ko ba bi ti se lake a. Bi nipa mienu gu moto kese pa nipa mienu ti achi mi na me twi. Hey. Yeah. Sa moto so emodu pa o. Emodu, but unya tena so wi a control no ye wa. Okay. Eti me behwia moto ne ti. Me nya wura school no omu sa se me ye bad boy. Ana maba. But ye pie no mu kono mu nsa. Me no mu nsa ne bi. Enti we na ye wayo si. Satam kono wayo si nyama we na wayo se wayo. Enti superzonas. Ana stadium na me misinya mfa se uko school ma ja unya ai father. Yeah. Ti father mkunya se no yo bro boy. Ano so bro. Papa. Na omo shape tu edi Guinness e fry. Na onya awe. Na me nya awe. Okay. Omo so we de alcohol nim. Okay. Ti so beti mi atisi bia. Anam simisra no me no bida. Ono se one no mo a. Punishment say na me de be ma wo. But I've been born in Bamitim. But I'm pa na me pana 17 no. O kasa no. Me fancy okay say me ni fie na me maame ehu. Adwena ba wutim no. Okay. Me ni fie na me maame ehu. Ko me da school ho. It is a me no na kura ampo na sa ebumi a. Ade achi na sa me maame a ma school ho no ma so obi ehu se ma nom sa. Ana maame ko eno mo nsa. Na adana me no mo nsa no. Bra. Enye ma me hu o mani so no. Na me chen bodamfo. Go me no mo nsa da. First time. Na ya mixi pito any Guinness. Ese ohye ene ma ho no me. Mpachane. Okay. Nti me de disa ma me be addicted. Yeah. Emma obesua nsa no. Pa besua hunu some techniques. Se mi pie na me se me no nsa na me mo amenim de meye. Na obi a wako school dey. Na school mo so de se ya no nsa. Ahemfa na mo benya kwan akono nsa. Okay. Se a hostel na me da. Okay. Enya boarding house. A hostel. Enti hostel na me da no. Na Menim. Ye ponia. Me school mo. Okay. And baby ani a college of art na akoye tertiary institution tiase straight no nyamo. Okay. So what de wo ho? Sanity. Okay. Eti ya na msina no wasoma me. Na makwa koto ne wa mixe. Da me no mo a. Niema ba ye. To fina nye. Wow. Ndi afa de obi a wo ye wiemfo a o maame atufo. Na wonim se misuro me maame. Menye sure se na wo maame no papa ye sikafo. Debe wiemfo pa. Omo ya wiemfo. Pa. Sebe o dwene wo ho. Yeah. Na wapeja akọ wanim wo sukuu mu. Sanity. Afa de obi a wo akọ akoduru sukuu mu no o school father ama wanomade a wankasa ompe. Onum wiye no wabegye atum se de course wo wani so no enye afa de aye den na wo soma wana wo
man by me said sin and sa at ye. Wow. And yeah, and you know crana SME me craso. Me na be pay ibinum. Enti menene moi. Anam bishia Lord Kenya. Okay. Sabre no afina na was starting me no abo sika card ne sika ba no. Yeah. Enti na afina na hip life abanti na me hip life. Okay. Enti Kenya ba yesu no mo koye program obabi na ye na ne ye poster e de ma wo mo na ekuo no mo ko we kun dindi mabosa maximum bomb so bibi association. Na DJ Apuzo mu nyina ka sa ekuo no na Kenya na oye president e wo ekuo nim. Enti Kenya mbe signboard me na me ye poster no e de ma wo mo kama. Okay. Tia na mkache say in fact na nwom na woto no manage no. No so okay what am I say? Iti mama try say me sua Lord Kenya nwom no bi eto. Ti me sua nwom na anti me pete se bi wakokuma sports stadium perform ya. Enam brono ana matena so da. Empanifo a me no mo fa na mfo ne ye wo mu nti no. Lord Kenya gina stage na bo se mawura na kwakwaje na mic na meto nwom no. Hey. I don't know sabe no okwa watwa bia na asesen. Na me ntwa bi because afena me fro stage foforo. The konom san Menim dia me bakwa akosi. Okay, nesa okwa untwa bi. Ntwa bi. Okay. Eti me je mic no na ye swazi big rap ana me rap to aso. Afi nipa na France na say more. Me 2 years na bankra no kra ana me see form na pua. Okay. Ko school mo. Na masachi so ye show be foforo bantama. Satam street jam. Bouncers ye na mu yanse ma full stage no. Aje mic no na me to nyom no. Ti one of them say opese one menanti. Lord Kenya. Okay. Na bebe ka the team no because who say me penasem nyom no so no me ya de nti o de me bedi machi. Okay. Sabre nya na me parents nim. De wo ye nyina no wa wo fo nim hwe. Unuanom so obi anim. Na obi anim. Na me boken row e wo school mu nyina. Nti me ba fia na me. Na wasane. Budi adama. Bu okra na mabo because e bia no weekend moko show. Nti na me che. Ashimti so. Sabre squad na social media semi ni wa betimi abase o ma me kura be hu se wakoye show bi wo ha. Okay. Nti asa no otete so woni abrantie bi na yese o kan de maye Menim ahwe no na je so je de sente sa. Okay. Bi ye school mu ni ye bo show watamale. Mi parents nim say mi school mu. Na kasa ne nyam nso no. Na maka che nyam say mi pese ewiase nyina hu me. Sara na waka na wakoma mu. Okay. Ti me bompa e bia rode msrew. Ma wiase ehume me mama ni radio station me papa ni television station also pese wiase obi a talk then the wiase ni patimeka. Okay. And because ye me anu na Menim me kwanu ni sipa sabi ni pa metia wo. Okay. Enti kwan ba so ana mama no zo mu mabufia dabida because I want na me pese o kan ye na me pese ye disan komo no say wo hwa wo ma me mansum onko na wotia emu wabam wonwene say nyame de na waye mi adan bone be na me maye wo sa adwene ne emma wotrim anana wonhia atwetwe bi nipa hu a wo hwe wa na de na ba wo mu de na aba mu ni say body ni de wo ho nyame de ache me no me ya hu hwe nyi ma che de nyame de ama me no enti eno de me de ato ba bi kra. Okay. Say no emu abam da bi enti they also fit it and oba na me ye. Okay. And me ye ama eni kra ahwe sin wo de na wo ye because we special sana nyame aye me. Okay.
eti sɛ wohyia me na wɔyɛ wadwene sɛ wobɛsɛ me a ɔhwɛ waso baako bi si so tura mebɔ no from Colombia na metie no yɛhyɛ dɛ mpanimfoɔ no sɛ cycle o okay yɛsan cycle na yɛde mu yɛ no wɔgyina mu a wotra la no gyɛ sɛ wɔdwa no yɛabo antina sɛ moyɛ saa deɛ no yɛyɛ saa deɛ no na de wo ho fra ato wo bɛyɛ dɛ wobɛyɛ sɛ ɔko ntɔkwa wow but me maame ntiri me kodu fie a babia mepere bia me make sure sɛ mapepa ama mogya bia ne me ho ansa na makofi enti no entam wofo no behu sɛ no de omo yɛ no mempɛ saa enti no wanhwe yi a wanhwe da kɔ obetimi apira wo na yɛ obi atatam aboba tobo obi ana obi di agro mfa wo ni bia wo ne ntam obetimi afa bibia to abɔ no na meti saa okay and saa na memu a na me ne mpanifo na me nti no bo nsɛm a ɔda maka kyerɛ nto a metwa to so no ɛbɛyɛ pani ne ya why you see hey ama de pani ne de bɛyɛ wo no nti next time no obi oti so obi kura yesi a wo sɛ nipa bɔkɔ kutu nipa no fo sɛ nipa na ɔyɛ nsa gyae na nyɛ ɔno nko nanam ɛna na kyerɛ sɛ saa bɛ ne yɛbɛka ne sɛ woyɛ akwalabɔ ne o bɛtena ma abusuamfoɔ nim wow me du fi a soro bɔfoɔ paa nanso na wa mu no uhu sɛ woyɛ bad boy ma nyɛ ne saa kanu ebu abam yes because nipa no ne nsɛm a yɛbɛka kyerɛ wo no sɛ wo ankasa woanhyɛ wo ho den anso akoma mu a you can stand wow ti me de saa tina aniaden na ho na menim bibia kam tafi Kenya ania baba jeme ho ti ho na one director Jackson Kevin too okay ya Jackson papa mo fia no bai wayo be pesa mi no din komo kakra anam so mpacho ini nkomo kro be sabra na minim ni paban a oye okay me pesa e twasini o nam hwe na nim se atiefo mfancha na mse ne maame baabi bacho o kan wo utrim me ka train straight dabi wayo na sa Jack sabre no Jackson Bentum we panyini bebre kya wo nso bia o osan so wa kya wo utimi nya kokoduro kan sa asam ne kire Jackson Bentum bra empanifo na no omo anante sabi me chichiri we ni bi kura de ma wo mo wow eti siasi wo bi ye pani men to men sa emmo de mom de obeye no no je me ye wo no to me sanke ye na me bra sabi o ma me baby ade ntu ni abusuafo wanya obi amfo na nkotwasi ni me na baba fa ma kotwasi ni but na menim se maka kire nyame se me bese wiase nyina ehu me why you see asabe si na menim so o se na onim se waka kire nyankopon se opese wiase nyina atenenka awusiafo yenyina ha na yemfa aseda kese emfama 21st clinic the sciatica expert sa wo pasam no atie ma menka we hu asam kiro mi wi a na why you see atoaso ha hey sabe papa panyina ba wo nchen hwe nyame anim ka sem we kire papa panyini asem ne hu 21st clinic ay sciatica expert for omo djuma kase pa ye se oto ase atwetwewa omo ye ho adwuma meka oto ase a nyame nim die mu no owade bi a wode ahye nipaduanum eye nerves ebi wo baabi a na ye ka sciatic nerves na eno ne de a ema ya tenka te se wode wo na yatia de so ehye a wote sanka no enwuna wote sanka no na eno a enye kasai ena eno nso a enye do enye entini no ankasa wo ne mom eye nhoma bi enyankopon ade asesa nipaduanum na join no spinal cord na ba wo nan muromu nan tuwo no akosi wo nan ase ho ukokromuti no ho na eno no damage ba ho a etimi ya wo ya etimi ma wo koa na eduru brebi na wo trase na wo sore a agese wo bi so mu etoda wo na mo a na akoya asem de amawo
ɛno ne yɛfɛ no sciatica no ɛno na Dr. Blessed Foster afa mfie pii ayɛ research me no kase no ne clinics no ɛyɛ ahodoɔ bɛyɛ sɛ edun wɔtwe ne akyire tra na emu tre awɔ so de agia na ɔgye mo a mo hwɛ Facebook no YouTube no wo bɛhunu sɛ Kigali ɛna ɔkɔgye saa award we the whole Africa ɛna de wo hu nso ɛyɛ research center wabie soronko kwan so ɛwɔ East Legon na ani gye sɛm ne sɛ woduru American House a ɛfɛ kɛkɛ ɛna ɔwɔ mfidie ankasa a yɛde massage nipadua no na ɔwɔ machines ahodoɔ a yɛde yɛ scan yɛde yɛ lab ahodoɔ ɛno ɛda nkyɛn a yadeɛ bi a ɛtete wɔ no ɔno ankasa nso wɔ bibiduro korɔgye a yɛmfrɛ mu tema ɔwɔ hɔ ɛnkran kasoa gɔɔso kumase brekum sunwan wanchi kyerɛ sɛ ɛhemfa takyi man ɛna nkranza benu kasɛi no ɛnkɔkɔ ɛhɔ nyinaa ebi ɛwɔ hɔ 0540311311 0540311311 fresh sciatica for no ukɔ nkyɛn a osi Tofiakwa se memra megya yaresa ɛmfa ni baabi a ɔtemi nka firi bia efiri sabre kosi holidays na ɛwɔ animu no maka kyerɛw sɛ me ne ɔmo assign contract sɛ obi biara ɔbɛba 21st clinic aso yɛ bia no yɛnkyɛ ne sika mu mienu ne yɛmfafa nkyɛ no deɛ metima yɛ ɛde aboa wo ɛwɔ wiase nti sɛ o maame yare wankasa wo yare maame wo yare afrɛ wo ba bi ka kyerɛ ne sɛ tɔfese menkɔ ahwa overseas sciatica fo no ho na menkɔ enkɔhwɛ me ho yadeɛ pressure diabetes ne yadeɛ aka ne nyinaa no bɔmɔden sɛ wode wani ɛbɛkyerɛ wo asi yɛnhwɛ Jackson aba wo nkyɛn aka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ wode wokɔtwa sini watimi nya akokodu atwa no adapa ka asɛm a ɛyɛ akyerɛ no papa no yɛ deɛ na kyerɛ wo wampa ba bɛka yɛ no ɔsrɛ na menim ɛna ɔse ɛdɛn na medi natam anam sɛ onim sɛ ɔno ɔdi matam anaa all because na mate sɛ wotwa sini a yɛbu sansane okay te sɛ kane no to nnwom a yɛse sɛbi wode wɔyɛ sansa akɔhwi dwuma ɛdeɛ na woba bɛyi no wo wiase nti na saa deɛ no ɛnya ɛkam ɛda metirim okay eti wɔka saa no megyina no so ɛka kasafi a ɛnsɛm fata akyerɛ no wow ana mka kyerɛ sɛ mesrɛ no a mempɛ sɛ mehu n'anim biem mu nsi fie biem ɔnkɔ ɛna ɔkɔɛ ti adeɛ kyɛn na mehu sɛ wɔsan ɛɛba adeɛ